Case number 2, Wɔsɛe Kofi Stephen boɔ ho bɔɔfo aduru. Wɔgyina adaka mu. Wɔn na wɔabɔ no koradu. Wɔsɔfo adu boahen. Ne deɛ ɔsɔfo ne ɛda ɛna wɔn ba kɔɔto. Kɔɔ. Order in court. Yee. Wɔn na ɔsɛe Kofi no. Pakyɛw me a. Yee, sɛ Kofi, Awurade nye wate. Awurade hu mmɔbɔ. Papa, awia yi. Ɔmepakyɛw, awia deɛ mu yɛ hanom a, ɛnyɛ bɔne, ɛyɛ bɔkɔɔ nso ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Me classmate ni, me ne no adi agorɔ from KG to JHS. Baabi ogyina nyɛ koraa sɛ yɛma mpaebɔ mu yɛ den. Na yɛwɔ yɛnyinaa yɛte Bofold na ɔno ɔtu yi, ɔwie school no, ɔtu firi hɔ nom nti nansa yi ara na ɔde yareɛ ɛbaa kurom hɔ nom. Nti na ne kasa no mu no, yɛkɔbisaa no deɛ nti a ɔyare no, ɔkyerɛɛ sɛ ne sɔfo no ka kyerɛ, sɔfo Aduban ɛka kyerɛ no sɛ wakɔdi ayi ase aduane ana ama jɔlɔfo ayi ase jɔlɔfo, jɔlɔfo musie musie jɔlɔfo. Wakɔdi ayi ase dɔkono. Ah, wei deɛ dɔkono. Ha na ama wayale. Nti no yale no ɔyale no ɛyɛ like dɔkono okɔdi na ayi ase no ana ama wɔyɛ de wayare. Nti ɛtena hɔ nom saa, nti ɔno ara na ɛtena hɔ na ɔkaa sɛ daabi, mɛkɔ m'akyi na mede ma wakɔ kyerɛ m'abusuafoɔ sɛ sei ne sei ne sei na ɛto me. Nti wɔn de ne baayɛ no, ɛyɛ sɛ wɔhwɛ mu no, yɛn sɛ ɛyɛ duabɔ. Nti na ma yɛkɔ kɔnfuo bi hɔ wɔ Atrama, ɛkɔ kɔkɔ dane. Na wɔsi ho ana ɛdeɛ wakɔyɛ obi dan ni abɔ ndua? Mepatwɛw, ɛno deɛ wadaworo mu, ɔno awɔ ha, nti ne hɔnom no ɔno anka bɛka. Eti mo ɛkwan a kɔdane dua no? Mepatwɛw, yɛkɔdane dua no na yɛkɔdane yɛ no, dua no anane ne yɛ dua maako maako tere bɛyɛ deɛ nim sɛ Ɛne baako yɛde pɛ. aboro brɛ yi. Mepatwɛw, ɔno no abɔ bi ɛna nipa korɔ nso bɔ bi. Ayo. Nti dua no ɛntumi anane, nti dɛm ɔno a wɔde kɔnfoɔ no aduro na ɔde ama no esela no, dɛm ɔno a na wɔwɔ fɔn ɛna maa yɛkɔɔ Antoa, Antoa hɔnom, yɛkɔɔ Antoa hɔnom sɛ ɛyɛ dua maako maako tere. Antoa wɔ mu, anyama no wɔ mu mmienu Ɛkyɛ ɛna sɛ nsuo baako nso dua so no ɛwɔ deɛ mu bi. wonkɔ ne yɛnka sɛ nyɛ dua da ɛdɛn a akɔmfoɔ bi abɛ ɛbɛnya no chop money. Ɛyi ɛyɛ asɛm o. Nti no wadaroma, ɔkwan a dua no fa so baa yi nyinaa deɛ, ɔwɔ ha yi deɛ, Bra. ɔno ankasa bɛka. Kasɛ Steven. Pakyɛw, me ne ɔbaa bi tena, yɛfrɛ no Fusua. Ɔbɛyɛ Fosua? Ah. Mprantwe mu? Ah, ne yɛte. Me ne ne wu mmienu. Na third born no, Mowu mmienu anaa tere? Yɛwo mmienu no na akwaraa no ɔnya bɛyɛ 7 months. Na ɔna ntɛm tumi de akwaraa no kyini ara pɛ no, menhunu. Me ne maame tumi si ɛyi wake pi. Ɛwɔ akwaraa no ho? Ah, ne yɛpɛ no, yɛhu no. Akwaraa no anya sɛn a mopɛ no? Yɛpɔ akwaraa no de ɔmaame ama no. Ah, Fosua ne tere agya ne ba no to ɔno Ah, ana? na yɛpɛ no ɛde akwaraa no ama Tobo no. na asɛ wo a woyale no so asɛ ɔkɔkɔ nso tua so. Ah, tobo maako ma mmra fam. Nti ɛyɛɛ saa no, saa tam so na me ne no akasakasa wɔ yɛn ntam, nti ɔno no nkɔda no ɛna ɔhyɛ aduane ase, ɛmo ɛne bayerɛ. Apɛsie. Ae, nti na adwumayɛfoɔ bi bɛtɔ bi. Bɛnya bɔ ɛwɔ mu. Aha, nti me ne no wɔ hɔ a, bu hɔ a 11 na ɔmo frɛfrɛ, ɔmo frɛ no, ɔntumi mfa. Kafra. Nti ɔmo wɔ mu ara na ɔkra me sɛ ɔrekɔ ne sister bi awo na ɔrekɔto ne badi. Nti mewɔ hɔnom ara na ɔfrɛɛ me na yɛ so yɛnwene kente na menwene no wɔ Ataama baabi a ɛkɔ dane dua no. Nti mewɔ hɔ ara na ɔfrɛɛ me sɛ ɔnyem. Ɔsan nyem? Ah, ana me sɛ, ah, mente aseɛ. Nti ɔne ɔnhyia me na mesɛndee no sika na ɔhyia me ma ɔbaeɛ a dafo no apue koraa. Ei. Ɛna mbusa sɛ, Fosua a na nyinsɛn wei deɛ ɛbɛtoo mu sɛ asɛ pie ntɛm dodo. Ɛɛ, nafo no apue. Ɛna ɔse awia awia no wɔanhunu, awia no wɔanhunu. Nti nyinsɛn no akasakasa ne ntɔkwa baa mu saa sɛ me mese menye nyinsɛn no. Kɔnso hwɛ asɛ deɛ ɛnyɛ wo abi sei. Aha, me tutum sɛ ɛnyɛ mea because me ne wawu awo mmienu ade ti na ka mmiɛnsa aba a mese ɛnyɛ mea. Nti me ne no wɔ mu wɔ mu wɔ mu saa yɛaka yɛaka yɛaka. Nti ɛɛ berɛ bi mefi ɛɛ na mekɔbɔɔ bɔɔl mebaeɛ. Mebaeɛ na kɔm de me na menni sika biara wɔ me ho. Mebaeɛ na five cedi bi da hɔ. Ɛna mefaeɛ ɛna mede kɔtɔɔ aduane. Sɛɛ na ɛyɛ ne sika. Me nso me ne no nkasa. Mebaeɛ a ɔmo nso wabɔ dua. N'adwene yɛ sɛ sika no deɛ ɛyɛ me ara na mafa. Ɛna ɔtumi san bɔɔ wo dua? Ɔbɔɔ dua. Nti mebaeɛ na me maame se. Ɔbaa a wo ne no awo, barima a wo ne no awɔ mma mmienu. Mese girls no aba no a mo deɛ mo maa mu wɔ ha no mo se yɛtu mo fo a, ɛnyɛ ɔdɔ bi na wɔn ne mo te de tie o. A yɛtu mo, ɔbaa ma wo ne no awo mmienu, wo ne no te dɛm, mo sɛ ɛdɛn a sika no ɔno wafa, but ɔbɔ dua kum. Ɔbɔ dua no. Ɛfa ne ho. Owie ɔba abɛsa laa so ɔbɛgye akunafoɔ ɛmo. Ɔbɔ dua no, mebaa na maame so wabɔ dua. Fusua abɔ dua. Ɛna ɔmo kaeɛ, ɛna ɔdaneeɛ. Nti ɛwɔ mu ara ɛna me san ne no nyaa ntɔkwa. Ah, ntɔkwa ntɔkwa ntɔkwa. Nyinsɛn no ho. Ma me ma kuro wɔ mu biara mɛka na manya ahotɔ. Ɛna me nso so me meyɛ obi a mesom Nyame yie nokorɛ deɛ. Na akɔ nyɛ asɔre. Saa tam no Christ Tabernacle. Christ Tabernacle asɔre na na mekɔ. Nti na mempɛ sɛ mede kosua bɛbɔ no dua. Ɛna me nso mefaa Bible ne nsuo. Na yɛtumi de Bible ne nsuo bɔ dua saa? Ah, sɛ me meka ɔka kyerɛ me ayi meka ayi meka yɛn sɛ sɛ wo wantumi a five cedi wantumi anwene na sɛ wobɛku me deɛ a ɛne ɔwo nso so wo ne akora no wokɔ wo a wo ne akora no mu. Mo mmienu nyinaa monyɛ papa. Wo ne ɔbaa no mmienu nyinaa monyɛ papa. Ɔbaa a ɔnyem no ɔno nso kɔ wo a ɔne wo ba no nwu. Ah. Yoo, ɛna wobɔ otiri nko no kasa yi. Nti ɛyɛɛyɛ no, yɛkɔɔ baabi na wɔn si ɔbaa no dua na ɔbɔɔyɛ no, annane yie. Ah, five cedis no ho no, ah. ɔdanee no no, annane. Ah, annane yie, wanyɛ mu. Mm. Nti ɛno no anya me. Mm-hmm. Ɛna akoraa no, ɛyɛ me ba. Mm. Bɛyɛ mfonsoɔ. Abufuo na mede baeɛ. Nti ɛno nso so ɛka ho. Nti yɛkɔɔɛ na yɛkɔkɔ danee, ɔmo kyerɛɛ sika ɛna yɛkɔ danee. Nti me deɛ menim sɛ ɔma ɔma afei me deɛ aduro adwale adwale a me so te ara na ɛte. Ɛna ɔmo kaa sɛ yɛnkɔ antoa. Nti yɛkɔ antoa no na ɔmo si dua no anane. Ɛna ɔmo buu ka maa yɛn. Sisi baabi a me kra gyina no ɛnyɛ. Anyɛ ɔkra deɛ baabi ogyina nyɛ. Nti ɔmo ɔmo buu ka no na yɛ sɛ akɔsi 60 million. 60 million. Ɛnɛ ne kyinɛ ɛyi baabi a me kra gyina nyɛ 60 million ɛnɛ ne anim anim yɛ ama a wokɔfɛ bu wɔ ɛn. Wɔn sɛ mo nfa mmra ntoa hɔ. Antoa no se antoa ɛka a ɔbu maa yɛ nyinaa yɛ 60 million. Ɛka no nyinaa yɛ 60 million. Nti yɛnya 60 million na mesɛ maa mesrɛ mo mayɛ mfonsoɔ. Na yɛn yɛmfa 60 million kɔ da ne dua. O yɛsrɛ mo a. Ei. Mesrɛ mo ɛ mo ɛ mo atiefoɔ mo mmoa yɛ. Bakyɛ deɛ wadaworo ma ɛnyɛ sɛ bi a yɛde ma mo sɛ bi a mo mo nfa mo sika ma yɛ. Na hwan? Ɛnyɛ saa dabi. Sɛ me me kasa a na wɔn de sika no bɛba. Ɔha wadaworo ma. Me me deɛ me nani sɛ me sɛ me me pɛ sika de akɔhwɛ akɔlaa bi ɔyale ɛda hospital wɔwu. Yɛkɔyɛ surgery bi. Aberante a wo ne wo yere te fie, five cedis ho, wo yere abɔ dua, wo nso woabɔ bi, sɛ akwadaa a ɛda ne yam koraa nwu, me mɛtra nkɔsrɛ 60 million kɔda ne dua. Dabi, meyɛ sɔfo maame. Maa mesrɛ wo. Ei, bla. Wadaworo ma. Na ade w'abusua panyin awu. Steve o. Ayie koraa bɛyi fie. Ah, wɔn yɛ a ayie no ba a sɛ wɔn bɛnya sika. Maa mesrɛ wo wadaworo ma. Ah. Wo mmɔbɔ wae. Yo, ɛne ɛwɔ aka kasa, mema w'akwanya. na wode ato dwa sɛ wosrɛ ewiase nyinaa deɛ ato wo ni yɛsɛ ɔbɛgye wo system rate so obi wɔ mmoa bi pi na obɛtumi de aboa na sɛ me mebɛgye ama me ho sɛ mesrɛ sika sɛ mfa mmerɛ wo na fa kɔda no dua deɛ ɛno deɛ mesrɛ wo ɛti me mmoa kwanya tv so woapɛ mu ka why why aha bi a na aka obi akoma na waboa ti kasa Steven na ɔbaa no ɔwɔ yi bra ɔbaa no wɔ yi Ɔwɔ ne sister hɔ nom. Wawo. Me ba kyɛn wawo. Ɔwɔ deɛ yi. Ɔwɔ baa. Ɔwɔ yi wanya sɛ yi. Ɔsɛ wanya 2 years aba. Ɛnɛ sɛ nyɛ n'asɛm. Ɔfɛ na dua. Sɛ ɔne ne da so te hɔ. Ba kyɛn ɔmo agyae. Ɔde ɔba ɔbaa no deɛ biribiara nso nyɛɛ no. Mpakyɛw daabi. Na wo Stephen wo maame ni hɔ? Ɔmaame yare stroke ayɛ ɔmaame dada. Ɛna ne papa yɛ? Ɔno baabi ɔpapa nso wɔ sisi a. Na ne nuanom wɔ yi? Onuanom rɛ sɛ yɛasosɔsosɔ ano a yɛagyegyegye bi a wɔn nyi nyi de wɔn nipa sika ɛmpɛ bi si wɔn sɛbi sɛbi wɔn sɛsi a so wɔn bɛyɛ bana ɛde abɛgyina lɔɔre kwan so agyinagyina kaa ɛde agyegye sika de abɛgya nipa so. Na ante ne sɛ kuromɔfoɔ boys no ade meka obi agyegye sika ɛdi kan de kɔ baabi ɛkɔ dane first one 3000 ana hɔ no ɛkɔ dane yɛ a sɛ anyɛ yie no sɛ deɛ sɛ bi a yɛagyegye sika de akɔ dane no deɛ ɛgyegye na abusua no de bi sɔɔ so ana ɛde kɔ dane ɛti sɛ bi a awie ana ɔto so a sɛ anane. Mama wakwanya Steven wafa wasɛm to wiase anim sika ne ba a menyɛ bi da mekura nyɛ me nɔmba so na ɔmode bɛba ɔmbɛfrɛ no wabɛgye Eti ka na ɛtɔ nipa koma so a na ɔma ayɛ wo adɔeɛ wai aah mema wo akwanya kasa. Mpakyɛw atiefoɔ, wei deɛ mesrɛ mo a, ɛyɛ mo ara mo nua Osei Kofi, deɛ ato me nie, duabɔ, yɛabɔ me dua, yɛse mehia 60 million, mesrɛ mo atiefoɔ mommoa me, na baabi a me kra gyina no nyɛ, monhu mmɔbɔ, monhu mmɔbɔ atiefoɔ. Monhu mmɔbɔ na monnye me. Monhu mmɔbɔ atiefoɔ. Woakora fa wo number sɛ ɛbɛyɛ a woabobɔ wo number why sɛ bi obi obi na ɔde bɛboa wo a fa wo number to dwa. Mepaakyɛw 0553 85 85 0553 85 50 ɛna 60. Yo. Mesrɛ Edin tiefo. bɛn na ɛwɔ so? Abena Sewaa. Wo yere ne din na ɛsan wɔ phone no so. Ah, me sister. Na wo sister a ɔno bɛgye sika no ɔno Ɔwɔ hanom. Wo sister yɛ ɔte sɛ ɔbaa kamakama. Nti ɔntumi nkɔpɛ besia nkɔda ne dua. Mesrɛ wo ma. Wo sister yɛ ɔte ɔbaa kama sei na wowuo no ɔntumi nkɔpɛ sika nkɔda ne mo dua ma mo. Me deɛ saa adwuma no deɛ wei deɛ mempepa w'anim fɛreɛ why Stephen sɛ mebɛtena abɛsrɛ sika sɛ yɛde kɔdane dua deɛ a dua no sɛ ahyɛ mo sɛ monya abɔ ɛna mo sɛ monyae mo ne wo dua bɔ no bɛwu ɛhɛn ɛti wode wo namba no atom ɛka nipa koma a ɔmbɛba abɛboa wo na nyame ayɛ w'adom momfrɛ ne sister no ma me madam wo nuani na sister 6000 deɛ ɔbaa animonyamfoɔ monkɔpɛ besia na momfa no nkɔ nkɔdane dua ne Maa mepaakyɛw. Yɛ sɔfo no dii kan ka yɛn nti yɛbobɔɔ bosea yɛɛ biara. Nti seesei no koraa no ɛka koraa da hɔnom. Ayoo. Ba sɛbisɛbi ma no sisi mona so o. Wowu a sɛ moma no nka fridge mu. Wobɛpɛ besia de ayɛ yie anaa meboa? Wo nua wowu a wobɛka fridge mu. Mobɛyɛ jɔlɔfo nwusie nwusie. Jɔlɔfo yi ase nyinaa kyekyakye pala ne wɔfadampam. Meboa? Enti sɛ mebɛtena TV so abɛsrɛ sika sɛ yɛkɔdane dua deɛ, me deɛ ɛno deɛ menyɛɛ bi koraa da. Enti mese ɔno ara nka na tiefoɔ no hu ne mmɔbɔ a na wɔn abɛboa no. Nti wo nso abɛka ho yi, mema wo akwanya, mo mplidi, why? Na sɛ bia Nyame bɛyɛ mo adom. Yoo, mepa mo kyɛw. Ewiase ma mesrɛ mo a, me nua no wafom. Mesrɛ mo a, abusua yɛayɛ biaa. Seesei yɛapem nti yɛsrɛ mo a atiefoɔ mommoa yɛn. Yɛsrɛ mo anidie mu. Wɔn ma kɔnfoɔ no ma yɛ yɛkɔɔ Anyama hɔ nom nsuo no so no wɔn kaa sɛ Wednesday ɛna yɛ mmra ɛnra by nyɛ sika no ɛnyɛ ready nti. Ɛbrɛ a ɛno deɛ sɛ ntumi ɛmɛhyɛ mmra sɛ ɛno nti ɛsɛ obi nkɔfa sika mmra wɔ sɛ sɛ yɛka sɛ yɛbɛyɛ atiefoɔ no bɛhu yɛn mmɔbɔ. Aso ana apɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ atiefoɔ bɛhu yɛn mmɔbɔ. Stephen wo na wo yale kasa na ntɔ nipa koma so. Paatwɔ atiefoɔ mo hu yɛn mmɔbɔ. Yɛn hu mmɔbɔ yɛn no wo na wo yale osifoɔ. Mo hu mmɔbɔ na mo ntie me na mo mmoa me. Nɔmba no yɛ 0553 85 50 60 mesi so biem 0553 85 85 50 60 Atiefo, munhu mmɔbɔ, munhu mmɔbɔ na mommoa me. Edin a ɛwɔ so no sɛ ɛdɛn? Abena Serwaa. Yoo, yɛda ase. Yɛatiefoɔ ne ahwɛfoɔ no a ɛwɔ aburokyire no nso, wɔn no, saa time yi no, wɔn wowɔ adwuma mu. Nti ɛfiri anwummere kɔ no na yɛ a wɔhwɛ. Nti sɛ wɔhwɛ na biribiara nni so a, producer monye ne number, ɔkyena yɛbɛfrɛ mo na moaba. Wai? Awurade nhyira mo. Ɔbaa yɛ a mo ntete mo ntene ho ne yɛn nsɔre nkɔ. Ɛda mo ase, Nyame nhyira mo.